Hello, good morning. I trust so be a hoye mjidi so be a hoye ye de radia se so the yen kwanche mpacho ene me kasa about persistent prayer. Empire ye bo etokoso na mpacho me kan Luke chapter 18 verse 1 to 8. Me kan brofo mpacho minim se munyi na mote brofo mo ya krache for. Then he spoke a parable to them that men ought always to pray and not lose heart, saying, Jesus neka say yo, there was in a city a judge who did not fear God nor regard man. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, get justice for me from my adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, though I do not fear God nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. Then the Lord said, hear what the unjust judge said. And shall God not avenge his own elect, who cry out to him day and night? And I say, who cry out day and night to him, though he bears long with them. Verse 8. I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on earth? Nti ahana Yesu ene nkrofo na ekasa na oka chom se ye bom pa ye da ye mre na odi maame ne de ne example se nkokọ da kro no na otemufo na onye tinenefo no emfi no na maame ni jai ho kwa sinka papa no on sesa na adwen se mehwe nye na ade ma no no antiti mi so ho na se wo hwe verse 7 na Yesu ka se empo Awurade etoda ase wo sire na ade etoda otumi ema etwen so kakra ansa na we release ade no nanso no se emra ebedu time a oba no ba betu gidi ana empempi no bia ye nipa be 5 ye de ebisade akwa Awurade anim we se Awurade mehwehwe dan we se Awurade mehwehwe school ama me ba we se Awurade mehwehwe visa we se Awurade mehwehwe asase ayefo we se Awurade mehwehwe se ye nyina ye de akwa Awurade anim ye fu se nyina ye bompa ye empire kro ebi kwa na ba akoso ka ho no so person osi orphanages ne ade na ode eboa etini ye nyina akwa ko bi se Awurade yasem afi obehwe no na ne oji visa ne nya ne visa na okọ na ne a opese oyefo no wanya na sase na wahye nefo na se na ne opese osi orphanages no chese oni obi di nkomo bi se obi obetimi sponsor the project sisi na mato masase 20 acres wa sha se sisi na mato to different places we see na wo die ya obi se Awurade wo die kakra yi na Awurade ntumi nye enti se wo hwe nkrofo anu om sha se bo mpa ye ne ne omanya ne wo di a wonsan kan ye dia ene na waba mu bebu but Awurade se esu frɛ no anopa na enwume ye mre a I said that's the same thing Joshua chapter 1 verse 8 hono was say matcho se mi free wenu dwendwen ho anopa na enwume na hwese obeye na no ansa na obedi ye na bema waye from enti enye one pen na wokọ ye one pen na wokọ che Awurade na sese no even sayaresa na wo hwehwe a obo ho mpa no di gina nyame asem so ni manta piem na nya wayaresa free hono next time obo mpa no ebie bible numa to ho enti wo bo wo de Awurade ase na wo hira no na wo ka wasem no na wakan ho no asan ya kire no ti na de na asem ama no enti say 3 times a day and 4 times a day na wo de ebo mpa ya every time a wo bo ayaresa no ho mpa no ebie ni bible wo say Awurade say na waka won wasem o wo say Yesu manta piem na nya mayaresa ti mi da wase say mesi ho ato no mi da wase say mesoso mi die me ho ato me na wo de ebo mpa ye na wo de hira no sa de biara da wo be bo mpa no ebie bible num e de ato ho no ugusu a ebo na wo hwe ho na wo bo no na asem ne dua wo akomam ebe kakra nda wo ho beto wo ri hu echi na waka say na asem na na sa de na itaye me no na na da be na koye so because esa na che so emra na wo bompa a wo hwe nyame asem no na asem ne edua wo akomam enti afa enyi ye so aba na eso ye no yare saba. It's the same thing with everything else. Na netie ni just because wo bompa ni nche so bonifo no ebejai ama wunshira no aba be counsel. There's a time for praying and then there's a time for receiving. Even in the receiving, akundi ebem. Yenfa Egypt for any example. Emma no mo ba be fin kwasu. In fact, before mo be fin kwasu, omusun ya, omusun kodu Awurade anim, ene Awurade ekoyi Mose ede oni ba so omra meyi won. Afi de
Obaye no unim se eya akudie merade kire ne tumi 10 times plagues no ansa na ye release so nko na no kra no so mkodru kwam na de na Pharaoh na ose akwa ma babiem ansa na erade ma na mem ewo nsuo ni mu so na so mu twa asa nsuo no ekọ manim dru baabi no na fe no akoto Jericho omokoto Jericho so na ye different situation na erade ma ho strategy oma Joshua hu se ne bofo wo ho eche se nye omunkuto na no mo ho enti nsu Jericho no se na erade ma omo yeye edum pempen so omne AI ekwa akoko no na Akan afa biribi dada enti na achiwade ewo omo ntem enti erade ehwe ma omu di nkuguo so ho ewo okrokitwa enim na chese baby omu ko yibia na yakundie sa edu baby na ahemfo be ye numa kan bom omu ne Joshua no mo beko ubeka se omu hia se free you can say Misrim eba na omu mre omu abre na omu abre pa na omu abre am omu be di 40 years ewo wilderness anka nkrofo ni hu omu mobo de bi obonefo no onhu mobo enti nso na Yesu se bompa ye de bia a wo mre enti meshe enu a ubi se erade e bia last ubi se erade for something why you ho fasting akan Bible meshe oya wo bompa ye bia o Bible especially se wo fie ana wo baby obetime bia o Bible mu wo phone so a na we bie na o kan no na de wani hwe words no meshe that's the way to go unya sa time no kwa dia apart from say bia wo ya ade na wo bompa ye no so unya baby tina na wo body a bie phone no fato scripture wo pese wo dua wo akomam na bo wo bompa no na wo hwe na wo de Erade ase na wo ka asem no e de kire no hallelujah enti the next one am pese me kan no how impossible situation Erade eba mu ampacho me kan fi Acts chapter 12. Now about that time, from verse 1, now about that time Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Then he killed James, the brother of John, with a sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to 4 squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. Verse 5. Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. But me repeat it. Also, Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. Verse 6. And when Herod was about to bring him out, that night Peter was sleeping, bound with 2 chains between 2 soldiers, and the guards before the door were keeping the prison. Verse 7. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison. And he struck Peter on the side and raised him up, saying, Arise quickly. And his chains fell off his hands. Then the angel said to him, Gird yourself and tie on your sandals. And so he did. And he said to him, Put on your garment and follow me. Verse 9. So he went out and followed him, and did not know that what was done by the angel was real. Then he saw Sunday, but thought he was seeing a vision. Verse 10. When they were past the first and second guard posts, they came to the iron gate that leads to the city, which opened to them of its own accord. And they went out and went down one street, and immediately the angel departed from him. Verse 11. And when Peter had come to himself, he said, Now I know for certain that the Lord has sent his angel and has delivered me from the hand of Herod and from all the expectation of the Jews. Enti wa hunsa ha so na Herod ay na adwen se wakum James nkofo ani age enti obekum Peter so aka ho. Wachi no to prison. No yes omo di omo afahye enti omo wie pa na eche se ode na ba na mse nipa na nim ho no wagua ne fo no ama yakoku ono nso. Na we na Peter da afiase ye di chain na chichire no. And na guards ejina ne ho ebi jina gate back one ebi jina another gate ano. And ono de wada. Oh say Erade on hia so ofa gate man so aba won chain. So ho the Erade share ne bofo but na asore no e bom pai ma no constantly. And you know my see empire no e doso. Esese empire bo e doso especially wo kasa hodo a
me pacho ya now they are bomb pa ye more eno no ebia wo ya na wo bo worship music ebia wo minim adwuma wo ya na say activities in a day obetumi aso worship music now the earpiece ahye na the ahye waso ba akomu nti wo bo no na siesie wakoma na wo bo kasa hodo na wo bo kasa hodo oba no ade Awurade ase oba no ade Awurade ase oba no ehira ne din wo de ne sa na che se Awurade anim no na che se wo gigi no da obeye we bisade ama no you will be surprised se na asori no mo mpaye constantly ma Peter anka bia anka obofo no ama the same thing with Daniel da yes say obisa asem efi Awurade ho no it take 21 days one sha say say 21 days fast in the end say Awurade ma me sa asem hu muaye na o sha say say ode ne yefunu eto ho no as in nia odi no nye nia agigi nye nia ade ede ne nia efe na odi just something to sustain him enti day 21 na obofo no ba na say first day a bisa asem no ene edi muaye no soma me say me mfama enso me du ewiemu ha no ewiemu atumfo no so omo ba ko echichire me wo ho no enti enne na Awurade asoma obofo panyi Michael ama na ba betwitwa agye me ame o twen me wo ho na me de asemi ebrewa me ne no ato aso akoba so enti asem bi wo ho a ehu muaye no ne ba na eba no obonefo no oye interested because ade bi wo ho a wo se Awurade e de ma wo wi a nsunsuanso a ebeka obonefo no dwumadi no eya na na ohye nti kwan bia so obe activating nkrofo against you na ewiemu atumfo ne ade no ye adwuma e de si nhira ho kwan na asasi so hasoso omo won nkrofo omo de nsem befofa omo so a ne omo de beye ono wanhwe kra omo mpaye bi enti nya mestre ne se ye bo mpaye a mom ye nya mpaye bo enu ti na Yesu na ono ye nyankopon no ba asasi so no na obo mpaye anajo etoda ofi nkrofo nim ahemache na akohye baabi na ono nko abọ mpaye ono ma ye hu se mpaye bo hu hia nti ye nipa soso a ye mu bebre nko heaven da no ese ye de tu ya adwemu se mpaye bo ne de boa na esese ye bo. Another thing I'm pessimistic is say Peter maybe Matthew chapter 14 or our person kind of from verse 23 to 32 na omote okudomu na ehososo omoko kan nyame asem na Yesu ka chon so omontina okudomu no mu ni kan no okobo mpaye nti okobo mpaye edu fourth watch of the night no na mpo ne so ba no msi ye sama no se da bi eyo no na Peter says ya wo de ene ka kire me se memra ewo nsuo ne so na Yesu se bra Peter tu ni nan si nsuo ne so no wa mem onante nsuo ne so a but o nam nsuo ne so na afi de oyi na ni fi Yesu so a ohwe mframa na ebo no o said when he saw the wind boisterous no obohu no hyase se o sinke o mem na Yesu tene ne nsa na oso ni mu. In verse 30, you say, but when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, Lord, save me. Or immediately, Jesus stretched his hand and caught him and said, oh, you of little faith, why did you doubt? And when they got into the boat, the wind ceased. Eno na Peter asenke adenti na Peter esenke because adeni hune anye ni bai because ohwe ni na ekoso around him no nti mestre bebre say wo bisa bibi werade o nyina bibi nti asase su de bia ebehia bibi so either so pese ohun nyame ye o pese ofa so ye adwuma ana bibi nanso esese kwan bia so no yetumi ehye ye ho so ewo empaibo mum ye ma obonefo no ma ye re ho odi areho ba betake o ebia no ahu se obofo de woni ema eba no waben pa enti sada no no de areho wodi asem bi ba be hye omu ne atwamu bi a wo kaye ye wo ye bere mu kromu na odi aba hu sade ne pe wo si ye rade de no obonefo no pese owia wo me hu na wa hya se de ayeye wo de aseda na wo bo we hye bibia obeyi biara ebeyi sa thought no every wadwemu de yenisa. Okay, and Ephesians chapter 6 verse 18 so na Paul catch for say ye mo mpa ya hudu nyina ye mo so enti mestre bebre say ye ma empaibo enka ye routine ho mo ma ye mbre e wo mpaibo mu na ye boso so a ye mangina nyame asem so
na egyina nyame asɛm so yɛmfa na aseda ɛma no mpacho aseda ɛyɛ mpaebɔ ɔsɔre ɛyɛ mpaebɔ praises ɛyɛ mpaebɔ yɛnka ne nyinaa bi ɛmubom na yɛnna Awurade ase ne yɛnhwɛ sɛ ne a ɔde ba no mfa ma na ɛtɔ da na nneɛma ɛɛkyɛ a ebi wɔ hɔ a na because Awurade pɛ sɛ osiesie wankasa ba na etie ni ɛnante with not knowing okay bisa Awurade wo sɛ Awurade adeɛ me bisa o 6 months ago o ma meti ase sɛ ebe ni ɛdeɛ na ɛkɔ so ahu Awurade ɛdeɛ na apɛ sɛ me yɛ Awurade ase na maba mu bu so say me ni sɛ maba mu bu ti Awurade me pa atwo hyɛ me den na kyerɛ me ne amenyɛ wɔ asɛm yi mu na de ayeye ama Awurade so ahu enti mɛhwɛ bebree ne sɛ yɛn mmɔ mpaeɛ a yɛmrɛ Yame onhyira wo bebree Awurade ɔdɔ ɔnhyɛ da mfa de nka me another thing I'm person meka ne sɛ ɛtɔ da ne Awurade de brɛ wo ne nti no na sɛ sɛ osiesie wo na watumi a contain adekode na ɔde ba no enti instead a yɛbɛyɛ amemnemfe na yɛwura aho na first example na ase nipa be 5 ebo mpa na ebi mu anya wo de no ma ne how so much ne mo bi se Awurade se on hye wo den na on develop capacity no ebi o Awurade be ka cho se suade ne ne se se okosuba book we sa topics we sua ana be ka cho se sa adwen we se yi free wadwen mu yes tutu sa na mo ni nyina na oguso bo mpa na o make preparations so nti afọ be release ade no na watumi esom na wa keep why because obone for the onya yeso sa so o tu yeso sa but esese yeso so ye din ye nam Awurade mu and then last year ye bo weni so agi ade free onsem eni said this year itumi bo weni so agi ade free onsem esese sam weni ayedin na we hunu say aha de onanama so trobofo wo ha say you na watumi agina intimi hye bebre say wo ye obi a ubuafu Awurade ana ora ho me hye repent before the Lord na ka che Awurade say onka ho na example si amame ma enshow nkra mpacho utie a na wa forward am obi fofo so no so etie nyame enhyira obebre amen